Abusua a mɛka sɛ ɛyɛ Ghana social media no ɛso ehuru yie papapapapa. Nkyɛn bi a ɛyɛ ababaawa sononko a yɛfrɛ no Diamond Appiah. Mɛka sɛ audios bi a na ɔne Nana Brown ɛyɛɛyɛ. Saa bere Nana Brown ɛde audios no ba social media so yie pa, ebi fa Tracy Boakye ho. Aware a ɔware yɛ no nyinaa koraa no ne kɛ sɛ baabi a nkɔ yie nyinaa na twetweeɛ no, mɛka sɛ audios no deɛ ne nyinaa gu m'anim. Afia Schwarzenegger ho wom, Nana Mama Brown, Emilia Bro, nkɛ sɛ audios no ayɛ bebrebee. Nsɛm yi akɔtwetwe nsɛm aba. Ebi kura ka, ee, Prophet Kum Chacha ne deɛ ka ho anaa? Nsɛm yi kɔba sɛ deɛ ne nkɛ sɛ ba saa deɛ ne nkɛ ne nkɛ gya bɔmb na ɛbɛto wɔ social media so. Na nsɛm yi bɛtɔ dwa no, ne kɛ sɛ Prophet Kum Chacha nso bɛkyerɛ n'adwene afa ho because ɛyɛ social media issues. Ɛnɛ social media issues na saa atena ase a yɛba bɛka ho ase. Abadwafoɔ atena ase, Kennedy Japan girlfriend watena ase. Prophet Kum Chacha, Kum Party wɔn nso atena ase a yɛbɛdi nkɔmmɔ afa ho. Tatosanfoɔ ana so yɛ asene de saa nkɔmmɔ twi ɛde ɛbɛm. Prophet, mpɔmmɔkɔ deɛ. Ah, Nyame adom deɛ ɔbɛyɛ n'akoa na wayɛ no yɛgya nyɛ koraa wo ne hwee ade bɛma me. Yɛda Nyame ase. Awurade ne boafoɔ. Mɛka sɛ wada wodɔfo, wode hyeɛ, wadeɛ nyinaa Diamond Appiah. Mɛka sɛ audios ahodoɔ bi aba social media. Wanya ko nyɛ tietie bi deɛ. Awo, matie bi. Ma menkyia wɔ ahwɛfoɔ nyinaa. Na menkyia mmea me nua sɔfo kɛseɛ baako yɛfrɛ no Jesus Aberanteɛ. Ɛfiri yie amoako ayi mu Jesus Aberanteɛ. Baabi ɔwɔ biara Onyankopɔn nhyira no. Diamond Appiah, wote sɛ audio no aba abɔnten no, ɛyɛ wɔn nwa sɛ Diamond atumi ayɛ audios bi sɛ yɛtumi aba abɔnten? Deɛ edi kan, ɛnyɛ me nwanwa bebree. Adeɛ nti a ɛnyɛ me nwanwa bebree ne sɛ, ɔn sɛ Diamond no yɛ obi a ɔkasa bebree. Ɛna kasa no, meme kasa. By kasa ne bebree wɔ hɔ a, yɛ ne yɛde nyansa ɛna ka ho. Na yɛde nimdeɛ aka ho. By since a mimi ɔsɔfo Kum Chacha a mehu deɛ wɔbɔ ne din sɛ yɛfrɛ no Diamond asɛdeɛ. Diamond Appiah. Ɔnka nyansasɛm da, ne nsɛm bi ayɛ nkwase asɛm. Ah, ɔsɔfo. Ah. Diamond Appiah nka nyansasɛm wɔ Ghana. Me deɛ menim ayɛ Diamond no. Ɛna me se Diamond na me menim no. Ah, Diamond a me menim no. Sabe ɔnka nyansasɛm da. Oh. Na oh masa, ne nsɛm nyinaa yɛ nkwase asɛm. Asɛm a ɔka prof no nya adwene. Ɔka sɛ ɔnka nyansasɛm da, sɛ ɔkyerɛ yɛ sɛ because Tracy Boakye awareɛ wɔn se wɔn sɛ wɔse wɔn kura na boa yɛ ɛma kɛsɛ video so trend ɛnam bebrebe. Ɔn sɛ Tracy Boakye wale no, me tu ne fo. Good. Ɛna meka kyerɛ no sɛ yɛwɔ namfoɔ bi wɔ hɔ a ɔntwe wɔn ho mfiri wɔn ho. Cause Proverbs 13:20 Bible sɛ wo ne anyansafoɔ nante na wɔn nyansa, na deɛ ɔde ne ho bɔ nkwaseafoɔ no da bi ohunu amane. Ɛna ɔbɛwale no a wawale no, wɔn sɛ wɔn nso wɔ ekuo bi a wɔmfrɛ no sɛn, mafia mafia gang gang asɛdeɛ no. Saa ekuo no Tracy Boakye wɔ mu, ɛna Diamond wɔ mu, ɛna Afia Schwarzenegger wɔ mu, ɛna wɔn a wɔn wɔ kuo no mu nyinaa deɛ wɔnim nyansa ɛyɛ Tracy Boakye. Wɔn a wɔn aka no wɔn nyinaa yɛ nkwaseafoɔ. Ah, dabi wɔn nyinaa. Oh, nkwaseafoɔ ne nfu asɛm a wɔka deɛ sɛbi. Dabi mente waseɛ wɔ. Ɛna me se te maseɛ. Na wɔn te maseɛ a meka yɛ a metu Tracy fo tu ne fo tu ne fo ano. Ɛnɛ ɔtwe ne ho firi wɔn nkyɛn no, ɛdɛn na ɛba? Na wale ne ɔte ho kama deɛ. Thank you. Ɛna hwɛ animguase a sɛ abobo yaafoɔ mmienu ɛdeɛ. Abobo yaa sɔn no hwan? Na wɔn mmienu abɔ wɔn yɛ abobo yaa. Hwan ne hwan ne hwan yɛ abobo? Afia Schwarzenegger ne ɛyi Diamond yɛ a wɔkɛ abobo yaafoɔ mmienu. Ɛna wɔn sɛdeɛ deɛ kɔ Nyame na ama Tracy atwe ne ho. Ka ebi mpo a ka deɛ ɔbɛyɛ no ka ɛmfa asɛmpɛ ma wɔn sɛ gaali yi a wɔfrɛ ne Diamond yi, ɛberɛ bi ɔbɛdi di yɛ papa Kwame Despite atɛm sɛ ɔka ya ɛbɛtwa na ɛma yɛ papa Despite koraa kɔtɔɔ ne ka yɛ frɛ no sɛ Bugatti asɛdeɛ. Thank you. Yeah. Girl yi bɛdidi Despite atɛm sɛ ɛna adeɛ nsɛm ɔkan deɛ me repeat wa ɛbɛka nsɛm bebree ne adeɛ so adeɛ sɛ ɛna me koraa me bɛtu ne fo ɛbɛka sɛ papa na sɛbe wabɔ bra Nyame ahyira no ne age koraa kɔkyɛn fa respect ma no. Girl yi bɛgyina hɔ no de di m'atɛm ara sɛ meme ni me din ntwerɛ. Ɔse meme ni me din ntwerɛ. Nicholas mentumi nspɛle. Ɔnkae? Mekae paa mekaa saa video no. Nicholas N-I-C-H-O-L-A-S. Oh, wote a, nyame nhyira wo. Ɔsɛe O-S-E-I. Ah, no ano no. But ɔn sɛ borɔnsam abɔ ne paa ɛna ɔno bɛka sɛ mentumi ntwerɛ me din ɛnspɛle. Ɛna ɔkeka ne nkwasi asɛm a. Eti ɛnɛ sɛ ne deɛ aba mɛfa ya na fa ya na ama wɔn sɛ ma fa ya no sɛ social media beef no wɔbɛkɛ ntɔkwa na ne yɛde wato stand by sɛ wonim na woade ho ba na wohyɛ audio so a apiepie ya Ɔreka Tracy ho asɛm a, ɔreka sɛ nsɛm no a ɛtɛn na kyɛ sɛ wɔnyɛ obi a wɔyɛ adamfo papa. Mhm. Ɔyɛ obi a ɔyɛ akayidani, ɔnyɛ adamfo pa. Mm. Ɛna ho sɛ quotation bi wɔ Proverbs 9:13. Mhm. Proverbs 9:13. Mhm. Ɔso ɔbaa bi a ɔyɛ kwasea, yɛ a ɔpɛ nkwaseasɛm ka dodo. Ɔbaa bi a ɔyɛ kwasea bi a pɛ kasa pɛ nkwaseasɛm ka. Na ne ti no esi ne kɔn so kwa onim nyansa. Mm. Ɛtɔ sɛ ɛnɛ n'anim gu ase abɛtɔ hɔ. Mm. Wɔn sɛ nnɛ n'anim gu ase aba bebree. But me deɛ ɛno koraa nyɛ issue ma ne sɛ hwɛ recording na aba no deɛ wɔde recording ne bae. Mhm. Na uh, yeah, Nana Brown. Patro ewiase nipa baako di nkɔmɔ. Me metwa benkum a ne metwa nifa. Metwa benkum ne metwa nifa. Nipa baako di nkɔmɔ. Mhm. Enye nipa mmienu na edi nkɔmɔ. Mhm. Na na no ɔno ne deɛ no ne voice yɛ wɔ mu wɛn. O sɛ bi a ɔno anka biribi bɔne nti ne voice. Dabi o wanka biribi bɔne. Wanka biribi bɔne hɛn. Wanka biribi bɔne. Mhm. Eti ne voice nim. Ta sɛ ɔno akɔyɛ editing. Ɛna wɔyi ne side yɛ firi mu. Ɛna ɔde obi deɛ ba. So ate aseɛ wɔn mmienu nyinaa no UK ni bɛka so wɔn yɛ totally bad dadas. Ah, adɛ nana brown so adeɛ ne no ayɛ. Masa me se wɔn nyina UK ni bɛka so wɔn yɛ totally bad dadas. Sɛbe adamfo a me se wotie wɔ wuo deɛ a ne wotie nkwa deɛ. Ɛwɔ mu sɛ diamond no sɛbe wɔn hyɛ deɛ anim nyansa a wɔnim nyansa but edu baabi a adɛn nti na adamfo a me ne wo nam so many years na tam a yɛn nam no yɛn nyɛ aka yɛn ntam ɛfɛ problem ni hɔ na tam bi a me ne wo di nkɔmɔ a na warekɔɔdo me na tam bi a me ne wo kasa na warekɔɔdo me warekɔɔdo me more than bɛyɛ 5 years, efiri 6 years ba ɛna wapaake recording ne nyinaa gu hɔ. Vice president ne yere deɛ wɔ mu, Nana Ama McBrown deɛ wɔ mu, wɔn nyinaa deɛ wɔ mu. Ɛdɛn na ne ɛwɔ girl no nso tirim a wɔde rekɔdo diamond? Ɛ mibisa wo. Ɛna etimi nkyɛn yi sɛ nka ɔno na ba bɛyi ano deɛ. Dabi o, na kyɛ sɛ wɔn mmienu nyinaa adwembɔne. Oh. Adwembɔne. Sɛ yɛnim sɛ so far sɛ ɛyɛ Nana Brown asɛm ɛma abɔnten deɛ, yɛntumi nkyerɛ sɛ sɛbesɛbe ebi a ɔne ne ka bi ebi kɔ a na ɛyɛ Diamond Appiah na ɛsɛnde audio so no yɛ de ɛde maa no. But ebi wɔ hɔ a wɔso wɔn na ɔsɛnde maa no ɛyɛ, ɛna ebi wɔ nso wɔso wɔn di nkɔmɔ ɛna ɔrekɔdo yɛ ne nyinaa wɔn wɔn abɛka. Saa deɛ wɔsɛnde ma koraa na wɔbi sɛnde biribi ma wa paatwɔ 5 years, 4 years, wondelete. Adwempa wɔ tirim a wondelete na ne obi afa adamfoɔ bɛyɛ almost 20 years, bɛyɛ 5 years nkɔmmɔ nyina fa ne sɛ wo record bi ɛna ɔsɛn bi ma wo, adɛn na wondelete? Eti wɔn nyinaa no nyɛ nnamfo a yɛde yɛn ho to wɔn so. Wate ase? Wɔn yɛ bad dadas. Sɛ ɛ sɛ ɛdeɛ na kɔyɛ ntɔkwa, wei ɛka wei deɛ ɛna wei nso ka wei deɛ, mo sɛ wotie Diamond Appiah kora ɔbɛka bi sɛ ɛyɛ Nana Brown ne ba no kora wawo no kora no ɛnyɛ ɛyɛ Santiago ne ba, ɔne ɔne ne ba. Eti na me se ɛwɔ no me ni problem ho sɛ ntɔkwa ba a obi yɛ tumi ka bi. By 4 years to 5 years na me ne wo fa adamfoɔ na adamfoɔ a yɛfa yɛn nyɛ aka asomdwe wɔ yɛn ntam, yɛn ni problem, na tam bi ya me ne wo kasa na rekɔɔdo me, na tam bi ya me ne wo kasa na rekɔɔdo me, na ne ntɔkwa aba na bitumi bɛbɔ recording bɛyɛ 10 na aka sɛ recording ne koraa aka bɛyɛ 30 ɛna wɔakyerɛ a wɔbɛbɔ ya ɛsono deɛ wasɛn nneɛma o. Ada na de wɔsɛn nneɛma a wɔbɛyɛ one year ne 2 years koraa wɔyɛ adamfo paa wɔn yɛka sɛ wondelete wondelete na wɔkeep a na ne nkɔmmɔ nyinaa nso bɛyɛ 5 years na wotumi. Ɛbɔ mmɔden sɛ wo rekɔdo toɔ. Wɔn sɛ diamond no nkasa wɔgyimi. Wɔn sɛ wɔnim nyansa. Kwadadwen wɔ ne mu. Ɔpɛ wo kasa wɔgyimi. Dabi masa mesi wɔgyimi. Ano ɔhye. Masa wɔgyimi. Ɔyɛ ɔbaa ano. Masa me deɛ meyɛ adoe. Wɔgyimi ɔnkɔse po. Mesi wɔgyimi. Yesu bɛɛ wiase wɔsa yadeɛ bi yɛ bi ba obi a wagyimi yɛ yadeɛ wansa bi. Ɔna wo fura no ntoma. Basa ɛne ɛma mi fura no ntoma. Okay. Ecclesiastes chapter 10 mhm. verse 3. Wɔsi ɛkwan biara ɔkwasea fa so no nteaseɛ bɔ no na obi ɔwɔ a wɔde ne ho tumi kyerɛ public ne nyinaa sɛ wɔkwasea. Eti mefra no ntoma. Ecclesiastes 10 3. Okay, to anko mo so. Obi ɔwɔ tumi de ne ho kyerɛ public ne nyinaa sɛ ɔkwasea. Mhm. Gyimi yɛ yɛ gyimi yɛ wagyimi. Wɔn sɛ wagyimi nti no ne kasa yɛ gbɔngbɔngbɔngbɔn. Wɔn sɛ obi a wɔnim nyansa bi a wɔdu baabi na wɔdi nkɔmɔ a wɔto ne bo. Mhm. Wɔde nyansa to ho. Wɔde nimdeɛ to ho. Mhm. Baadammɔ no wagyimi. Ɛna ɔdwa n'anum anumdwa ɛne gyimie eti wɔdu baabi a ɔkasa kparakparakparakparakparakparakpa eti na ne recordings na adɔɔso no mm. wate aseɛ wagyimi a saa ne yɛyɛ wo wagyimi a saa ne yɛyɛ wo wate aseɛ me ɛsono sɛdeɛ mede ma no si ana ahoɔfɛ aba mu. Ɛsono sɛdeɛ me ne wo kasa na maka ato sɛ agyeman kasa a me ne wo kasa yi deɛ rekɔɔdo mhm. na fa ma wɔ bi wate asɛ wansɛ nansa mu wɔ wobɛka yɛ asɛ lase a me ne wɔsɔfoɔ kyerɛ abosom no ɛkasae ɛna recording bi pie yɛ mmienu me na meka dɛn sɛ ɔnyɛ dɛn ɔrekɔɔdo oh, sɛ yɛ me na meka dɛn sɛ ɔrekɔɔdo ɛyɛ me a ɛna meka sɛ wɔn rekɔdo ɛno wɔ hɔ but recording na wone wɔ bi di nkɔmɔ a wanka nkyɛn sɛ rekɔdo na wone na di nkɔmɔ 5 years recording nyinaa na watumi arekɔdo no sɛ nipa no wɔyɛ dangerous kyinkyim baka meda ase. Thank you. Abusua gu sɛ ɔhwɛ ɛyɛ Adepa TV. Uh, tap tap send for anaso asan tap tap send sɛ yɛn nneɛma no ne yɛn Europe, America, Canada. O send sika bɛfi dɛ ɛno ne tap tap send. Wode ansɛ fa phone kɔ Play Store download wobisa nsɛmfua bi. Wobisa sɛ promo code na bɔ Adepa TV promo code no hyɛ mu. Bɔ hyɛ mu apɛ wɔ Europe nko a 5 euro, America, Canada ɛyɛ $10. O send sika bɛfi ɛyɛ free of charge. Tap tap send na ma mobile money, bank account. Tɛntɛm so na ba bɛtɔ na wo nsa atumi aka. Wɔn na aboa aso yɛ asen ɛmɛ ɛne ɛyɛ ɛɛ Prophet Kum Chacha ɛdi nkɔmɔ ɛwɔ Adepa TV so. Dan mo apɛ issues ɛɛ mɛka sɛ ɔde Nana Brown issues bebree na aba abɔntene. Kennedy Agyapong girlfriend nso atena ase, ɔno nso da adwenkyerɛ ba. Wɔne Prophet Kum Shatta ɛyɛ adwene nso ɔne ne nyɛ adwene. Pàtó ne deɛ mu nso ɛɛ nsɛm no wakyerɛ n'adwene. Point of collection. Osi Kennedy Agyapong dɛn? Ne girlfriend. Na yɛn a yɛba show ne so no deɛ yɛn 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 yɛ ɛyi. Dɛbi. Kyɛ sɛ Kennedy na ɛmɛfa. Oh dabi ɔ ne nadamfo baa nadamfo baa nyɛ sɛ ne mpena. Ah, okay. Okay, thank you. Na mate yɛn yɛn kɔ. Ebi akyɛ ɛ ma ne nkɔ ɛ Prophet ɛde nsɛm ato gya gold so na ahodoɔ no egu hɔ ebi yɛ abɛduru egu so de bi egu so de bi ba. Ɛɛ wo a wohwɛ yɛ mekyia wate. Wobɛyi spɛs no. Ɛɛ TikTok foɔ nyinaa so mekyia mo yɛmmɔ nkɔmmɔ. Ah, yɛbɔ nkɔmmɔ so paa. Ɛnɛ deɛ asomasi ho aka adwam ne ho aka adwam akeka kɔ month. Still. Kɔsɔ de osoro dɔɔso. Hey! Na aku nka biribi sɛ na na rekɔde ɛɛ ɛɛ ka ne sɛn diamond. Wa rekɔde no. Ɛyɛ voice note. Note, yeah. Voice recording. Ɔno ara nso abɛka sɛ ebi ɔwɔ a wɔrekɔdo no. Ɔno abɛka bi saa. Ah! Voice note na wɔka na mate aseɛ. But ɔno ara na wɔka asɛm no sɛ ebi ɔwɔ ɔrekɔdo no. Okay. Nti wo deɛ sɛ mekasa ne de sɛ ma no nsi yɛ koraa na wotete sim wotete sim ɛkɔ nto wo asafo na mahyɛ ase. Okay. Ɛsɛ baabi a wobɛyɛ mistake no na makyerɛ wo. Yɛde agorɔ ba wo fie na wo pere hyia wɔto bo ase. Aye. Adwo ayɛ voice note. Okay. Nana Brown ntɔkwa yi m'ani di akyire papa. Menim deɛ ɛkɔ na menim deɛ ɛba. Kum ne deɛ ebi a voice recordings ne nsɛsɛ ebi ebi atwa n'aso. Ba me masi nkonya masi efie akonya si ho. Ɛyɛ recordings. Asa wohwɛ bi a Nana Brown bi a ne school sɛm level ne wɔ fam kakra. Ɛna ebi a Diamond deɛ wɔ soro. Nti ebi ɛba ne sɛ nkɔmɔ bobom WhatsApp no. Sɛ baako deɛ wɔ soro a, ɛwɔ sɛ baako ba fam na ɔne baako yɛ pɛ. Nti ɛba no sɛ ɛkɔyɛ recording to recording. Nti ɛno na ɛkɔɔ so. Na as to Agya Bɛmpa deɛ na ɛpieeɛ no deɛ, ɛyɛ Agya Bɛmpa, to Diamond no, Agya Bɛmpa ka kyerɛ no sɛ ɔnrekɔɔde no nsɛnde ma Nana, cause ɔfrɛ Nana a ɔmfa. Ɛna ɔno nso rekɔɔdee na ɔsɛnde maa Nana. But ɛnyɛ ɛhɔ na ɛnɛ mmaa bɛgyina me findings na mepɛ sɛ mekyerɛ biribi mu ɛma kum te ne ho ase. Deɛ ɛwɔ mu nie, mhm. me deɛ Nana Brown metae w'akyi papa. Eish. Metae w'akyi papa. Mhm. Mhm. Agyeo, adeɛ a ɛya ne sɛ, adeɛ a ɛya ne sɛ wo ne adamfoɔ resan. Na adamfoɔ no a wo ne no resan na wɔne wo sere wɔ ne se ase, nanso ɔwɔ tirimuka bi wɔ ho. Mo a moka sɛ ɛna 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 Nana Brown recordings no ɛna wanyɛ adeɛ wanyɛ, Nana Brown ɛnyɛ n'adamfo ne Tracy Boakye o. Nana Brown ɛnyɛ n'adamfo ne Afia o. N'adamfo na ɛyɛ diamond. Yeah. Ɔnni ɔnni obiara ani yɛka ne sɛn ɛ privacy mhm. anaa secrecy anaasɛ nimdeɛ bi a mhm. anidie bi a wɔn ne wɔn nyɛ nnamfofoɔ nti recordings no ɛnyɛ wɔn na wɔde brɛ no mhm. Nana Brown mo a mo kasa Nana Brown fa ne version mbra no. Kɔkɔnsa no, nnipa mmienu na edi, ɛyɛ ampa. Na me wo nyɛ m'adamfo na medi wo kɔkɔnsa wode ba ne dɛn na ɛbɛyɛ me? Ɛyɛ Diamond na ɛyɛ ɔmo adamfo, ɔmo na ɔmo de ba house, ɔmo yɛ mafia gang. Nti ɛwɔ so ɔno sɛ wo na wofiri mu na abɛdi kɔnkɔnsa kyerɛ me, yɛmfa no sɛ ebia yɛwɔ studio ha yi, Kum Kyaakya yɛ w'adamfo, me ɔnyɛ m'adamfo. Nti Kum ne wo bɔ nkɔmmɔ na wobɛka kyerɛ me na akyire me ne wo nya asɛm na meba house na mekeka a, Kum nyɛ m'adamfo. Ba deɛ wɔm ne sɛ deɛ wɔm ne sɛ maame mmerɛ mu wɔ ha mhm. sɛ wo ne obi fa adamfoɔ mhm. ae na sɛ adamfoɔ na wo ne onipa no afa no bɛyɛ four years five years mhm. 3 years na sɛ woyɛ eh, recording na de sɛn ne no na wotumi keep wɔ ne phone so saa bɛyɛ 3 years 2 years na nsɛm ba na mepatwo wotumi de ba wɔyɛ adamfo pa wɔyɛ adamfo bɔne 2 years 3 years adɛn nti na sɛ recording na mesɛn ne maa wo no wondi late. Kò mi tumi kasa. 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 Asɛm bɛ kura. Dabi adan na wo di lati. Gyaa mi na mi. Dabi sɛ ebi na sɛ daakye ni ebi a beef betumi aba. Ɛyɛ adwenbɔne. O dabi yɛ adwenbɔne. Dabi ɛyɛ adwenbɔne. Ɔna obi wɔ so ɔntumi obi wɔ kora ɔndelete ɛɛ audio so firi ne phone so. 2 years. Oh yes. 3 years. Paa. Adwenbɔne. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa adwenbɔne. Ɛmfa w'ani nhwɛ me. Wode yɛ ka kasa. Ɛni bɛ hyɛ wo. Gyaa mi na mi make mi point na ahwɛfoɔ ntem ase. Good. Agyio, Me ma no nkɔ a. Me deɛ me se me tae Nana akyi. Nana na ne namfo na ɛyɛ mafia gang no. Ɛyɛ diamond. Wɔde bɔɔ wamfa ammɔ deɛ na ɛsiiɛ. Wɔse deɛ nti a ɛma ɔliki agya Bɛmpa nsɛm ne sɛ ɔse yɛregu m'anim ase. Ɔrebɛhyɛ ɛɛ ne life no ase wɔse me nua Diamond hu adeɛ yi a ne bo bɛfu nso Diamond fa kyɛ me. Ɛna ne kunu Santiago nso kaa sɛ Diamond fa kyɛ yɛ. Wafom wo. Adamfo de, deɛ ɔdɔ no ɔbɛyɛ adeɛ ama no ayɛ ɔya. Sɛ wafom no wabɛyɛ biribi ama wo, fine, na na Brown anyɛ adeɛ. Sɛ ɔbɛbɔ audio no sɛ nka susu apa. Afei na wo kasa. Dabi afei na wo kasa. Kum chacha, kum chacha, kum chacha. Na abɛka sɛ na na Brown agu agya bɛmpa anim ase. Ɛdɛn na agya bɛmpa ayɛ a wɔgu n'anim ase? Dabi o, ɛdɛn na agya bɛmpa ayɛ? Ɔyɛ ungratefulness. Na na yɛ ungrateful. Oh, ade. Agya bɛmpa wonim sika dodoɔ agya bɛmpa de ama gɛm. Ɛnyɛ sika ho asɛm yɛ ka. Ɛno ka ho. Wama wo kaa nyinaa. Wama wo kaa ma wo sika bebree. Ɛnyɛ wo nkɔ Ɛnyɛ wo nkɔ a mɛtoa so. Wo nkɔ a mɛkɔ. Adwo sɛ menkasa. Kasa kasa ne nkɔ a. Kasa. Deɛ ɔbɛka nyɛ nokorɛ mɛkɔ. Oh, okay. Wode prof no nyabotere na toa so ma me nnuaba. Ahwɛfoɔ asɛm wɔ mu ngyaagye. Mese Nana Brown wanyɛ adeɛ sɛ wane Diamond ankasa behind the scene ansa na wɔbɛbɔ adeɛ but ɛnyɛ abɛɛwie wo so ɔyɛ w'adamfo ɔyɛ wo sister deɛ ɔdɔ na ɔbɛyɛ adeɛ ama no ayɛ ɔya nti susu ampa ara sɛ Nana Brown ayɛ adeɛ na wampa a wo soso wotumi bɛsɔ si Nana Brown so but Diamond ɔkɔɔ dodo. Ade agyeo da bi a meka sɛ me me kunu ne maame nni hɔ a me na mewɔ hɔ. Mhm. Bɛrima a me ne ne bɛtwe mpena ne maame nni hɔ a me na mewɔ hɔ. Me bɛrima a me ne ne twe mpena wonim na me yɔnko baa ne na ma wano wano wamu ade w'ani nsɔ ade na abɛtena bɛrima me ne mhm. ɔda me so ma me ho sɛpɛ me a ɛnna me ne wɔ bi ka. Mhm. Ɛnna ɔdare a yɛn nyinaa yɛbɛdare akɔ akɔsi tire. Deɛ nti na meyɛ ɔbaa. Wokasa tia girl no ne ne kunu no. Ɔsɛ wafom wagye atom. But eh, obi ka n'asɛm, it is what it is. Deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ no, wɔayɛ. Ɛno na ama Diamond deɛ soso antwa yie. Ɛna Nana Brown nso hu sɛ, ee, na susu ampa sɛ madamfo no, mafo mu mpo a, sei na aba abɛgyina abɔnten bɛsopa me de me kunu anim bɛtwitwi fam. Ɛnea ɔso so mu ɛnɛ deɛ ɛbɛyi. Ɛwɔ o. Ɛwɔ o. sisi ɛɛ Diamond so kurom a yɛka kɔkɔnsa ahema ɔno na yɛde ma no. Kurom ha woyɛ celebrity a wowɔ ho kwan sɛ odi kɔkɔnsa. Ɛ woyɛ commenter, wowɔ ho kwan sɛ odi kɔkɔnsa. But Diamond kɔnkɔnsa no, bitterness, see, from the beginning yɛyɛ hu sɛ Diamond, obi a ɔwɔ akyire bi ehu sɛ Diamond nneɛma a wɔyɛ nyinaa yɛ eye service. Ɛyɛ nhwehwɛ anim nneɛma na ɔyɛ ayɔnko guro na na ɔmo guro no. Tracy Buakye ware yɛ, yɛbɛtena ha kan ɔwɔ ne start a na otuoturo hyɛ ekutia bɔ ekutia no, wɔn ti sɛ Diamond sɛ nsɛm otwa Tracy deɛ kakra wɔ Efi Schwarzenegger deɛ kakra wɔ, nanso girl yi woka nkurɔfoɔ sɛ ɛnte saa, ɛnte saa. Esi mimi sɛ mi hu yɛ sɛ Diamond wɔnyɛ ne ho adamfo papa. Yawudie, yawudie, woka ɔsɛ ɔwɔ 33 years na mo nhyɛ Diamond sɛ Diamond si wɔ paa na ɔsɛ ɔwɔ 33 years afi na Ɔ, dabi. 34 years. Ɔ, Ah, prof, 33 wonyi ni ana? Ɔwɔ 55. Oh, dabi, dabi asa. Ah, dabi, Prof, sɛ- oh, dabi. Ɔn sɛ- Ɔnu 55 years. Oh, masa. Prof, ɔnu 55. Ɔwɔ 55. Diamond Apia. Awadeɛ ho na ayɛ den ama no, eti na ɔte age no so. Ɔno ne mpa awadeɛ. Ɔsɛ ɔmpa awadeɛ, mesi awadeɛ ho na ayɛ den ama no. Wɔn sɛ me nua baa bɛtoa so a, me deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔn sɛ Diamond ne deɛ so obi yɛ nim so wɔ gyimi, ɔn deɛ gyimi yɛ deɛ wɔ gyimi, but me no ɛgya Owusu Bɛmpa, Reverend Doctor Isaac Owusu Bɛmpa numanyamfoɔ a wɔn no wayɛ papa ɛde ama ɛyi nana ayɛ papa ama wɔn bebrebe a ba out bɛdidi n'atam na sɔfo panin te sɛ sɔfo Owusu Bɛmpa etumi bɛsene kwasea aboa, kwasea aboa gyimifoɔ. Dabi, ewiase me nana ɛbɛkɔ agya Bɛmpa wɔ m'ani yanga ni ewom. Hwɛ, hwɛ, tie. Mi tie pa, bro. Cindy Cash ɔbɛto mi wɔ ɔman channel. Cindy Cash ɛbɛto mi wɔ ɔman channel. Obi sɛ Cindy a ɔbɛkyerɛ wo yɛyɛ adwuma ɛwɔ ɔman channel so many years ansa na Cindy Cash korɛ ba. Cindy Cash baayɛ no, ɔfa mi te sɛ ɛgya. Ɛgya wo na watena social media no so akyɛ kyerɛkyerɛ me nneɛma ansa na akyire koraa nana ɛbaa sɛ wɔba abɛyɛ interview bi. Ɔbaa yi a wɔyɛ so ɔbɛyɛ interview no, saa da no koraa ntɔkwa si hɔ. Wopa yɛ bi sɛ Cindy Cash because na nneɛma bi kɔ bɔne na ɛma ntɔkwa si yɛ, ɛna Cindy ne nana bɛka bɔ mu yɛ adamfoɔ tama wɔn bɛkɔ agya Bɛmpa fie nyina. Cindy Cash ka kyerɛ me sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn nkɔ kyia agya Bɛmpa, ɛnam sɛ wɔn nkɔ agya Bɛmpa. Wɔyɛ so good. Yɛka sɔfo wɔyɛ, wɔyɛ good a sɛbi yɛhyɛ n'anum a wɔde mɛ nkorɔfoɔ, ɔdɔ nipa, wɔbrɛ ne ho ase. Wɔn ni agya Bɛmpa hyia wɔ one on one a, wɔbɛn so ɔyɛ sɔfo a wɔdɔ nipa paa. Ɛna nana ɛne Cindy kɔɔ hɔ, ɔnkɔɔ hɔ na agya Bɛmpa maa wɔn sika. Ɔnkɔɔ yɛn wɔn ma wɔn bɛyɛ 2,000 na ɔde maa wɔn. Ɔba yɛ Cindy Cash bɛka ne nyinaa kyerɛ me, ɛna me sɛ meka kyerɛ sɛ papa no wɔyɛ so good a wɔwɔ abadayɛ. Eti yɛ sɛ efie wɔkɔ no ayɛ wɔn dɛ. Eti tɛm bi yabom sɛ na wɔn kɔ na wɔn kɔ na wɔn kɔ dɛ Cindy anyɛ na dwen sɛ ɔbɛkɔ koraa na nana kɔ. Eti nana ɛkɔ yɛ close to agya Bɛmpa ama edu baabi kɔrɔ start sɛ wɔkɔ na sɔle ɛmɔ start yɛ asɔ ɔkɔ na because mi yɛ agya Bɛmpa, minim agya Bɛmpa na ɛburu 20 years. Ma sɔle wɔ Mataheko mass. Wotie? Mataheko mass, agya Bɛmpa preaching more than 10 times na ama me ɛwɔ ma sɔle ɛwɔ Mataheko mass, wɔ preaching more than 10 times. Eti mi minim no bɛyɛ 20 years yɛtwam na na de ohun agya Bɛmpa dabɛn bɛyɛ 2, 3 years. Cindy hu dabɛn 2, 3 years ya yɛne yɛnim papa no A to Z. Etu ɔnkɔ wɔ a wɔyɛ dɛm a nana no ɛna ɔkɔte kaa hɔ, ɛna agya yɛ obi a ɛnam sɛ agya Bɛmpa wɔ ahumaburo nti no sɛ ɔbɛka wɔn asɛm kyerɛ na na ahumaburo, ahumaburo, ahumaburo a na agya waboa wo. Ɛna nana no sɛ tam na Manasi ɛnso ba yɛ the world changer, ɛna ɔno nso bɛkeka asɔfoɔ nsɛnsɛm a na ne Manasi no nso ne ho kyerɛ ne kyɛn borɔnsam. Ɛna nana so ne nsa Manasi wɔsi ne nua no wɔne ne yɛ abusua saa na wɔn ka. Ɛna agya ɔno nso ɔde ne kɔɛ, ɛna agya Bɛmpa start sɛ wɔrehwɛ Manasi aa, ɛna ɔboa no hwɛ na eti Manasi ɛkɔnya kwan ɛwɔ natu ama edu baabi koraa no yɛ koraa no ɔkɔ natu no wɔne yɛ papa Kennedy yɛ Japan ne station no wɔne Kwaku Anan ɛna kɔdi nkɔmɔ, ɛna adeɛ ɔkɔ yi keka nsɔfoɔ ho nsɛm ne nneɛma nneɛma. Edu baabi na ma nurse bi bae sɛ nkurɔfoɔ ɔpɛ ne kono. Na afei deɛ agya bɛmpa sɛ ɛdeɛ gye na wama ne sika 20 30 na ɔde ama no gye fa didi ɛne adeɛ. Ɛti edu baabi ne ti yɛ ne yɛ o. Ti asɛm a meka yie paa. Na na bɛyɛ too close to agya bɛmpa. Ba na na no sɛdeɛ na wɔteɛ no Yɛne ne nni nkɔmmɔ because mese nkurɔfoɔ bi ɔwɔ a na na ne diamond no nyina diamond no deɛ sɛ maka deɛ ɔsɔ no wɔ gyimi kakra diamond no deɛ no yɛ gyimiye gyimiye no dɔɔso etu odu baabi ɔkasa gbagbagbagba ɛna wo ɛyi na na yi ɛgya bɛ mpa fie kɔ ɔboa ɔyɛ ose sɛ ɛtam na wonyɛ obiara ɛna papa yi aso mu a ɛna aba Ɛba bɛduu baabi a, ahoɔfɛ wei deɛ mpakye wo. Ɛba bɛduu baabi a, yɛ maame ɛɛ maame part agradaa. Saa tam no ɔne agya bɛmpa sɛbe ɔtae kasa tia no. Ɛna agya no ana didi mu a ɛna me fight ma me fight ma. Wɔn fight ma agya bɛmpa biara. Sɛ nana ɛka sɛ wɔ fight ma agya bɛmpa a wɔboa. Wɔn ne wɔbi yɛ wɔ YouTube. Ɛna akɔko ntɔkwa anaa de yɛnyɛ sika wɔ YouTube. Ɛgya bɛmpa deɛ ɔfight ma no sɛ dɛ. Wɔn fight ma no. Wɔn na akɔ ne fii a YouTube no mimi pɛ bi a. Sɛ mi ma bi yɛ three times. Ɛna wɔn ahaake mi. Sɛ kum kyaakyaa te wei. Mi sɛ mi pɛ YouTube sika. Sɛ nka mi menya bebree kwa. Because baabi a mi kɔ du yɛ pa wɔn haake mi. Ma yɛ no three times but ɛho hia mi. Wate aseɛ. Me na mɛka sɛ mi nfa YouTube sika nyɛ hwee. Mo deɛ ne deɛ yɛ business ɛna wo nana no wabie ɛna wo sɔre ana me fight ma me fight ma ɛna maame agradaa maama part maame part ɛyɛ sɛ ɛgya bɛmpa sɛbi yɛkyere ne to mu no yɛkyere maame part to mu no wɔso wɔde ne ne tuo agu fam wapagya ne nsa wɔne papa ne bɛyɛ fine wɔne ne bɛyɛ fine na na mumuni ya team. Maame Ngege ɛne Natina ɛwɔ UK. Natina ne Maame Ngege sɛ ɛnyɛ hwee. Maame part sɛ wɔne papa bɛyɛ wɔne ne bɛyɛ fan a ɛbi a ɛnyɛ sɛ first but wɔn nyɛ aka yɛn tuo nkɔtwere baabi na anasɛ wɔn te aseɛ ntɔkwa n'ase nyinaa no no mm. na mede kɔ awieɛ no a mede kɔ awieɛ no sɛbe wɔn sɛ Sɛbe wo ne maame no bɛko a maame no nam ne baabi. Mhm. Ngɛgɛ nso ne nate na ɛyɛ wɔn show ɛne adeɛ. But sɛbe deɛ wɔde wɔkɔhyɛ ɛpo no yɛn mmɔ ne din bɔne. Deɛ ɔmo wɔ aduane yɛ di da yɛnka ne ho asɛm bɔne. Deɛ wɔma baabi yɛ di da Yɛnsɛe no. Sɛbe na na Tama maame agradaa ɛyɛ n'adwene sɛ kaa mote mo no wɔregye. Ɛna maame gyee ne kaa. Ɛna mokɔ so guu agya bɛmpa so. Da sɔfo Owusu Bɛmpa, mese ne Nyankopɔn bɛkasa. Sɔfo Owusu Bɛmpa, ne Nyame ɛbɛkasa. Ɔyɛ sɔfo bi a obi a ɔbɛyɛ bɔne atia no biara no, ɔmfa ne ho nni da. Oh, Nyame de atemmuo ɛbɛto ne so. Ɛna mokɔ hu papa yi, na papa yi lidi mo ɛkɔ car garage kɔpɛ car bɛyɛ 30,000 $30,000 asɛ 40,000. Me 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 sɛ me nka ne yie nti na mabɔ afiri hɔ no. Ɛna ɔkɔtɔeɛ ɛna ɔde ama mo. Wama mo sika bebree aboa mo. Ɛne wo nua ma nɛɛse nyina. Na adɛn na ɛnɛ ma nɛɛse koraa bɛyɛ na na expose. Mhm. Wɔn sɛ nsɛm na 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 ɛkeka na mfa na kwan so. Mm. Sɛ nipa woyɛ nipa bɔne ni wɔ wiase na wɔ bi ama wɔ aduane yɛ di ama nsuo anom ama baabi ada nanso wɔbɛsɛe na woboa. Baakɔ fɛ agya bɛmpa ɛna ɔte sɛ na sɔfo panin mua sɔfo wɔ wusu bɛmpa nyame yɛ hyira no anointed man of God a nyame nsa wɔ ne so na bɛgyina social media ɛdidi n'atam na kwasea sɔfoɔ aboa sɔfoɔ gyimifoɔ sɔfoɔ a nyame ɔmfa nkyɛw da. Nyame mfa nkyɛ wo da. Zakaria 2:8 Deɛ ɔde ne nsa ka nyame nipa no, wɔde ne nsa wɔ nyame yɛ ne kosua. Mm. Isaiah 52:7 Obi ɔka nyame nsɛm, ne nan ase mfuturo koraa ɛyɛ nyame fɛ. Mm-hmm. Wɔn sɛ wotumi didi wɔ sɔfo owusu bɛ mpa atɛm so ɛkwasi ya ɔte sei. Ah, asɛm no wonhyɛ da nni mu eti na me the genesis me the genesis oboa oboa asɛm na adwome ka no ebi akum kyakya onye hu baabi a mefiri ba baabi a wofiri sɛn me me se between diamond. Ɛne Nana Brown no me me sɔpɔte dan ɛɛ kan sɛ Nana Brown ɛnyɛ agya bɛmpa asɛm koraa na me me keka kɔ hɔ. Na sɛ wo de agya agya deɛ bɛ fam. Agya deɛ na me de bɛ fam no me se Nana Brown concerning voice note ne car ne issue no na edu baabi pɛɛ deɛ na adeɛ ne kɔ wɔ so ɔdi fɛnde ne ho ɛna ɔde saa voice note bɛ di fɛnde nti me nkaa sɛ as to deɛ Nana Brown ne agya bɛmpa deɛ ne kɔ no whether wɔdi bem. anaa wɔdi fɔ me deɛ diamond deɛ ɛne nana brown deɛ ɛhɔ na megyina hɔ memba papa bɛmpa asɛm so koraa wobɛka no asɛm wode wode fura no mena bra to so a wɔnhyɛ so asɛm bɛ ɔma mi nkasa o wode kasa bi ne yɛnkɔ kasa bi ne yɛnkɔ enti ɛno pɛɛ deɛ na ɛkɔ so na nana brown hu sɛ no madamfo no woyɛ me nua Asɛm aba, frɛ me back door mpo mapa wo akyɛw, me pa wo akyɛw no, wo reply me twa m'adapaa ɛma me hu yɛn sɛ wasɔ life esi me so ɛyeyɛ me. Yeyɛ ne nyinaa akyi na ɔse no, de a wosi keka wo nsɛm kɔ no, wo yeyɛ me kunu, me mpɛ sa. Ɛna ɔse so mu ɛna deɛ ebie deɛ ɛyɛ de mɛkɔ. Kɔ so frɛ me sɛ meyɛ amɔbra. Me mmɔ ɔbra, meyɛ hiani. Ɛna kum ne me bɛyɛ adwene sɛ, ɛɛ Diamond no ɔne obi nya asɛm kakra a, ɛna ambɔ bra, ɛna wanna be, ɛna deɛ nti. Ɛna me sɛ wɔno no, wɔn sɛ wɔgye mi. Okay. Ɛna wɔn ni hwee. Ɛwɔ deɛ me me sɔpɔtɔ wɔ ahoɔfɛ. O ka sɛ oni hwee a prof. Obi a wɔ. Adwo so wo yɛ ana wɔ tete si ma ase. Okay okay ɔde bla bla. Ɛdɛ na ɔwɔ. Diamond ɛdɛ na ɔwɔ. Ɔwɔ japadeɛ. Ɛdɛ na ɔwɔ. Obi a osi. Wosia na hwɛ mpaboa ɛhyɛ no. Wohyia no hyɛ mpaboa ɛhyɛ no ɛdɛ na ɔwɔ. Ɛyɛ ayɛ sɛ ɔhyɛ. Ɔbɛn bɛ estate o. Ah ɛdeɛ bɛ estate. Wo deɛ mɛsɛ. Mo deɛ mo yɛn wɔ bi kyɛn bɛ hɔ no na mo da mu a. Ɛna na brown ne diamond deɛ no ɔmo ɔmo ka sɛ ɛna na na brown ɛna wayi wadanfo ama wayi wada ɔnyi ne maa yɛ ɛna ɔnkɔ rekɔde no ɛyɛ voice note. Okay. Me I'm against people ɔmo rekɔde. Good. Me mpo iPhone kura mpo me ni sɛ yɛwɔ app bi a ɔmo tɔ. Me me nkɔtɔ na monthly metua ka eti me ni recorder ɛwɔ me phone so so I'm against that but when ɛyɛ voice note ɛna wɔbobɔ wɔn nso wɔbobɔ kɛ edu ebi wapɔsi o ɔsi akyɛw pa ɛɛkɔ so ɛntie nsɛm ne kɔ so nsɛm ne kɔ so no na na bra waba out abɛka sɛ papa nkurɔfoɔ no wɔn kɔma wɔn stop your. Papa deɛ ɔbɛyɛ dɛn kɔ kɔ kɔ. Papa bɛmpa deɛ wɔbɛyɛ dɛn? Papa bɛmpa ba yɛ ne nkurɔfoɔ yɛ. Adio, see, um, sɛ woyɛ adeɛ wɔ, was it last week or the last 2 weeks? Mebɛtena na ɔka sɛ agya pɛmpa. Nokorɛ nokorɛ. Social media, the way nkurɔfoɔ de wɔn anim twitwi fam. Apa sɔfo bɛn na ɔwɔ Ghana ha sei a yɛde n'anim twitwi fam saa? I mean, put your nkwadaa no at a spot. Tell them to stop. Ɛwɔ me nte waseɛ hwɛ me ba. Obi ama n'ano so a egya bɛmpa na ɔde n'ani sɛ wosɛ ɔyɛ reputable man. Na sɛ etitirifoɔ ne ade na ɛwɔ adeɛ na deɛ ɛkɔ so no wo a woso wo da papa bɛmpa wontumi ba nyɛ video mpo mɛka sɛ mo a mofa wo ntuo ngu fam. Maame nka ahoɔfɛ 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 tie ha maame seconds maame ngɛgɛ. Tama wɔbɛhu agya bɛmpa no na wɔyɛ ne blogging work deda. Good. Na Tina tama wɔbɛhu agya bɛmpa na wɔyɛ ne blogging work deda. Mhm. Wɔn a aka ho nyinaa bɛhu agya bɛmpa na wɔn nyinaa yɛ wɔn blogging work deda. Mhm. Agya bɛmpa ɛne wɔ density ne capacity so wɔbɛtumi aka akyerɛ wɔn sɛ. Wɔbɛtumi aka sɛ mo nyɛ fi mo anum. Mhm. Reverend ɔbɔfoɔ bɛyɛ bi. Masa. Reverend ɔbɔfoɔ yie. Maame nka asɛm nkyerɛ. Maame nka asɛm nkyerɛ. Maame nka asɛm nkyerɛ. Ɛgya bɛmpa. Wɔabɛto nkurɔfoɔ no. Wɔn yɛ wɔn adwuma deda. Ɛgya bɛmpa na ti na ɛkɔ so kamera na waba life a ɛgya bɛmpa wɔn nim ho hwee. Ebi koraa na wada na wɔhyɛ ne dɛm na ɔwɔ asɔre. Maame ngɛgɛ kɔyɛ n'adeɛ a ebi a na wada. Yɛte sɛ wodi brem na nkurɔfoɔ bi di berem kɔma agya bɛmpa a, agya bɛmpa no, wɔnyɛ dɛn? Kum, yɛmfa no sɛ ɛnnɛ yi, ɛnnɛ yi mese medɔ Kum o, mepɛ n'asɛm, na obi retwa Kum adapaa, da biara yɛtwa no adapaa, yɛde n'anim retwitwi fam, na memba, na me nso mesɔ, na metu fire, at the end of the day na nkurɔfoɔ reka wɔ akyi sɛ, Kum Kyaakyaa, ɛne cover girl nkasa o, ɛne cover girl nkasa o, still na wayɛ nhwɛhaa, asɛ wonhu Na deɛ ɛrekɔ ɔyɛ so. n'adwuma. Na wanyɛ Ah, adwuma. na wayɛ At the dɛn? end of the day no, Ɔyɛ dɛn? ɛnyɛ papa na meyɛ wo. Oh, wayɛ dɛn? Meyɛ wo bɔne. Ɛ, ɛgya bɛmpa. Ɔyɛ sɛ ebia wo soso trend na ɛrekɔ so no. Hwɛ, na ne nyɛ ho. Ɛ, ɛ, Yesu koraa baeɛ no, mese Luke 6:26. Nipa nyinaa bɔ mu di mpa mu. But me nso madwe nkyerɛ mu sɛ obi a obi ani wiase a wɔnim nyansa wɔbɛdi di agya bɛmpa atɛm. Oh, okay. Kyɛ obi a wɔbɛdi agya bɛmpa atɛm bi a ɔyɛ kurase ni. Saa nipa kurase ni. Kɔdi n'atam sɛ dɛ. Pɛɛ de wo ade ne si kɔ no. Papa no, mo na ɛyɛ mo sɔfo. Me me nkɔ asɔre wɔ hɔ da, me nim no. Mm-hmm. But pɛgya ade ne so kɔ pa me mpo me nyɛ ne church member na me nyɛ ne way. But the fact sɛ Nana Addo ɔbɔ mpa yɛ ma ne ne nkurɔfoɔ atitiriw bi kɔ ne nan ase no, mo a mo sɛ mo di n'akyi a mo yɛ n'akyi ne disciples, yɛ de papa n'ani ho twi fam. Dada Nana Addo koraa yɛ ni n'atɛm. Mm, Nana Addo no ɔyɛ dabi o Nana Addo Nana Addo ɔyɛ president bi ni n'atɛm. Ɔka wie ti ha. Dabi Nana Addo koraa yɛ ni n'atɛm. Yesu koraa wɔba yɛ ni n'atɛm. Okay good. Masa. Masa maame nsɔre koraa no nkɔ maame dabi dabi sista na maame bu ɔfo maame nsɔre masa ɔwɔ sani na nkɔ ɔ dabi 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 asɛm a asɛm na wɔka ɛyɛ asɛm a sɛbi sɛbi mente n'ase yɛ sɛ sɔfo bɛ mpa wayɛ dɛ sɔfo bɛ mpa wayɛ dɛ dabi sɔfo bɛ mpa wayɛ dɛ eti obi di sɔfo bɛ mpa atɛm a wɔni n'atɛm mhm. na n'aketewa hɔ nanado nanado yie ni n'atɛm mhm. sɛbi mi nkoto dwesi fam mhm. asante ni yie ni n'atɛm ah mahama yie ni n'atɛm nipa ah dabi han masa sani mi na mi nkɔ o dabi masa o dabi han na se program ɛnsɛm a wɔka mi mi ntina seɛ dabi mi ntina seɛ nanado yie ni n'atɛm ah kum chacha so wo do egya bɛm. Ah, okay. O de egya bɛm ba. O si ni ɛmi so bɛ sɔrɔ ibi. O na mi o ta sɛ. O dabi o. O ta sɛ. Wo adeɛ na ɔbɛ sɛ ɛyɛ wo sɔfo. Ɛyɛ wo sɔfo panyin. Anaasɛ ɛyɛ wo sɔfo ketewa obi deɛ minima de wɔ kyerɛ mu. Na yɛ egu n'anim ase. Wọ́n bɛ tena. Wọ́n yɛ dɛ. Wo mpɔ wo bɛ ka sɛ ɔ mo ngyae. Dabi nkwasiafoɔ na ɛdi ɛgya bɛn pa atɛm. Obi odi ɛgya bɛn pa atɛm bi yɛ ɔkwasia. Mi na mi ka kyerɛ abotire bi yɛ nim. Masa wowɔ mesane me nyame nkɔ wo so ɛ. Dabi dabi ɔkwasiafoɔ na ɛdi ɛgya bɛn pa atɛm. Obi a wɔdi ɛgya bɛn pa atɛm bi ɔkwasia wɔnim nyansa ɛgya bɛn pa wɔayɛ dɛn. Okay, now. Wɔahyɛte adeɛ no ɔkum kyakya saa daliga style ɛdeɛ bɛ wɔahyɛte no ɛdeɛ bɛ di agya pɛpɛ oh jai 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 oh jai masa mo sani mi na mi kɔ masa producer wo yi mo sani mi na mi kɔ. Aha ni mesi hurɛ pɛsɛ. Wọ́n sẹ́ mo pẹ̀ ẹja bẹ̀ fa asẹ̀m a. Mo nka nkyerɛ ɔmo a ɔmo nkasa ma ẹja bẹ̀ ma sɛ mo ntwa so. Obi ankasa ma no. Wɔn ayɛ wɔn adwuma deda. Obi ankasa. Sɛ yɛ ka yɛ sɛ obi kan sɛ see them na show they are. Ɛdeɛ bɛ show deɛ bɛ ha. Mebo ani bɛsɛ bi sɛ quick one. Emene o kasa si yɛ no ɔdo so na aba wɔn ti sɛ ɛde animguase bi brɛ na mo na pia na sɛ sɛ abrɛ na se koraa. Abrɛ na se adeɛ wɔ wɔn firi mu. Mm. Hey, kama wei kama na ɛba too quick. Mm. Wosɔ dɛ wodidi etitirifoɔ asɛm na wodidi despite atɛm no wobu wobu egya bɛ mpa. Na wodidi despite atɛm. Okay. Dabi o wodidi despite atɛm ba wobu egya bɛ mpa. Diamond deɛ sɛ wɔn sɛ wagyi mi ah, wagyi mi masa dabi sister wei ama mi bu ɔfo ma mi. Oh dabi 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 mi di abe eh, dabi adeɛ baako wɔ mi sɛ mi yɛ gya bɛ mpa deɛ mi ne wo ba so na wɔ bi ka gya bɛ mpa asɛm a mi di asa deɛ mi di yɛ deɛ bɛ si yɛ no ɛnyɛ papa kɔkɛ gya bɛ mpa asɛm. Amekɔ, masa sani mi. Okay, producer. Ajo mo yi ni nfiri mu kura no kɔ se nana. Oh, dabi o kasa yi nfiri mu ayɛ sana wa nya de. Oh, dabi dabi. Dabi yɛn yi mi firi mu na adi yɛn yi nfiri mu. Dabi asɔm aka yɛn yi mi firi mu na adi yɛn yi nfiri mu. Abusua, advice sisi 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 sisi. Yɛn bɛ ma kwan o. Kakyɛ kum kyaakya sɛ yɛn ma ne kwan. Wɔn kɔ a wɔn kɔ. Obiara mmɛsosɔ ne so. Agya bɛmpa obiara ni ɔwɔ kyerɛ agya bɛmpa da paa. Abusua yɛfa nkɔmɔ wetwe ne nyina si ya. Amutu agya bɛmpa fo mo nka nkyerɛ. Ɛhuru no ano ɔhye yie paa. Tatasanfoɔ na ɛsɔ yɛ asene mi ɛde nkɔmɔ wetwe ɛbrɛ mu. Ɛɛ mi a mɛtɛ gya fɛn mɛ kɔsi adwuma dɔ fɛn ma adwo mɛ ne dwo producer. Ah adwo mi bo nti ne kyɛ sɛ kum kyɛ kase wɔ kɔ nti wo wura pe. Oh dabi. Sister dabi o o de awo yɛ ɔbaa mi de respect ama o next time fa fa mi ma bɛrima ma kɛni ti abɔ wɔ no next time yɛ fa mi ma bɛrima next time yɛ fa mi ma bɛrima ɔyɛ ɔbaa mi de respect ama o. Awurade yɛ adom na Yesu ama a yɛbɛsɛ hyɛ bi ɛwɔ yɛ dɛm ase sɛ mo nya abrɛ deɛ akɔ yɛ bi a mofa nkyɛn obi akyerɛ n'adwene ayɛ na de kɔma twɛ nyina si yɛ akra mo.